You need to give credence where you need to give credence. Obi a wɔyɛ adwuma, need to encourage him. Me hu videos ne bi paa na kɔkɔa nti nkwan yi na ɛmaa no mutumi nom. Ɛ wɔn wɔn ti kurom ano adan na adan na adan na yɛ nneɛma yɛyɛ basaa saa. Sometimes mi de hu nneɛma bi am dwen sɛ ɛnyɛ correct o. Ɔkwan sɛ de mbɛka kasa bu asɛ mi de mi hu nneɛma asɛ biribi ha yɛn. Baabi a yaane wɔ yaane o na n'akyi pɛɛ yɛyɛ twɔba adan. Ɛwa nsena kɔsi so ano ɔde. Ɛno no wɔn yɛbɛkɔ yi obi asɔm n'ano wɔ hɔ sɛ yɛnto aba o. Ɔbɛka. Biribi ha yɛn. Kyɛ sɛ. Ɛno a ɛyi by Prosper Kotoka, ɔno ɔyɛ head of waste KMA, na meka kyerɛ no saa maa no ɔkɔ ne fie a efi saa na ɔde ti. Sɛ ntina mi sɛ wobɛtumi ahwɛ wɔn dan mu ahu nipa. Ɛsɛ nkorɛ wasi a mekɔyɛ ɛyi ne ofeli DC a yɛsi free SHS ɔnkɔ ɔno a ne kɔ feli wasi no ofi mi ti sɛ mi hu video ni bi no na mi, how can you sit in this na ɔmo nso eto di no, nti wo a wotɔ di no nso no. Dabi, na woka a wɔn mfa wo hwɛ, Eugene, there are places bi wɔ hɔ a makɔ ebi wɔ kora na mmaa na wɔn ayɛ wɔn ti no, wɔn bɛhyɛ net sɛ ɛbɛyɛ nwi no bi nti ntɔ aduane nim na obi di kora bi akɔ ne mu no, wobɛka no yɛmfie o. Some of them agye mmara no ana yɛde twa wɔn ma, they won't mind you. Nti akɔ mmara no wei deɛ ɔmo ayɛ ade environment maybe ice kenke ɛyi bi saa ɛyi ɛyi bɛ kae a ɛno nso saa ice kenke kura nkura ne ehu sɛ wei dɛm asɛ wei di esi da so. Ice kenke no deɛ. Na paa mɛ pɛ sɛ mɛ num kura to. Na kwan yɛ bi fa so yɛ no. Hɛ, nansa lio Dagomba line wɔ baabi ɔmo gye kebab ne adeɛ no. Ɔho sɛ wodidi abɔnten kura na aso emu nso yɛn ware yi. Na nneɛma hunu nko ara na ɔmo tɔn ma yɛn di, ɛnyɛ papa. Wei yɛ kyew a, fine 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 wɔn mi kura ebi yɛ fɛn fia nfam yɛ le wɔn kakra ɛdeɛ no na kurom tataatan santa akɔkɔ awudu adum ɛwɔ bɔn. Nti ne ɛnam mu. Obi tumi dwonso ɛyi pan milo konkom na wadwonso. Na wa wa ɔde akɔsi hɔ. 50 pesewas na ɔbɛtua de akɔ dwonso ne nti na wadwonso milo konkom. Na ɔde abɛsi kwan. Sɛbi obi tumi gya ne nan no pɛ di agya na wakyekyere ne milo konkom asɛ milo no apake nyame amoa na anan bɔ ne sɛ kim ho asɛe. Na polythene no wokɔka sɛ woanya asase deɛ wɔnom. You see, me deɛ ɛmɛ yɛn nyɛ yɛn nto aba, yɛn nto aba masafa bra, ɛma yɛn nyɛ yɛn nto aba, yɛn nto aba, yɛn nto aba na akɔkɔ yɛn ma kurom nyɛ tan o. Nneɛma kurom nyɛ tan, ɔnyɛ n'adwuma, obi a ɔbɛ stop ne biara ɔnka nkyerɛ yɛn. Akɔ ɛsɛ yɛn mɛ Kumase yɛ Kumase yɛ tan, ɔfa plane paa na wodu Kumase, mfuturo mfuturo tatatatatata basaa, wodu Accra landscape atumi sɛ yes, wodu kuro bi so. Yes, garden city. We must not pipe down. Ɔntu obi, ɔmo ntu, ɔmo nyan, ɔmo ntu, ɔmo nyan na ɔmo ma kurom yɛ tan dodo. Mo a mo nte nneɛma so ɛyi nso a fi pra w'anim kɛkɛ akɔkɔ ayɛ fie, yɛwɔ fie, yɛwɔ fie, yɛwɔ fie akɔ a wosɔrɔ anɔpa a ati nso de pra ɛfa w'anim wɔ kakra. Yɛyɛ cleaning nso a dɛ yɛbɛka sɛ yɛyɛ cleaning, ɔmo mie shop 12 no, onim sɛ 12 nti ɔma kurom ɔma 12 no no aba na ɔsan bɛdwo nso agorɔ bɛm de ato gutter mu wɔ hɔ. Nneɛma tantantantan bɛn no. Again, mate sɛ ɔse Santase to Kɔmfo Anɔkyɛ kwan no, ɔmo yɛ 3 months yɛbɛhu asphalt. Akɔkɔ ɛyɛ major artillery road ɛlink to the biggest referral facility in the region. Eti ɔmo nyɛ ɔmo adwuma, ɔmo ɛka biribi akɔkɔ ayɛ nyɛ adwuma. Ma ne nka kakra. Ɛbɛ link to the major biggest referral facility nti ɔmo nyɛ ma yɛn. Na again, TUC to Santase no, mate te Santase roundabout to Ahodwo roundabout ɛbɛba so kɔ adeɛ anim no, mahu sɛ Joshop ɛyɛ bridges no, JICA project ne biribiara akɔkɔa, yɛnsua lesson from it. Debi a meka kyerɛw sɛ the biggest paralysis of our development ayɛ MMDAs no. Yɛ development bebree a ayɛ kɔ soro kɔbɔ no ɛyɛ yɛ assemblies no. N sɛ wofrɛ wode Buadi kɛn no asi Buadi, wofa ahoma so wɔn nso tumi wura mu akɔpia ahoma sɛ ayɛ tɛn ɛkwan nan ma sɛ ɛdan no wɔ ha a, the distance from the road to the house no ɛbɛn. Ɛyɛ more than 200 meters ne koraa. Ne nti ɛka sɛ 200 meters ne sɛ telecommunications wobɛhu pole na ɛbɛwɔ hɔ, mast ne biribi wɔ hɔ na ɛdan no na so ɛsɛ ayɛ deɛ straight. Yɛto wɔ no ba ɛyi n'ase. N sɛ JICA project yɛka sɛ ɛnko ɛnwo ntu no. N sɛ na afei Abɛyɛ yɛbɛnya issue. Nsɛm pii. Nti wobɛbusa sɛ when the people were going there, when they were doing the occupation of those lands no, where was the assembly? Ɛnɛ Takorade sɛ wahu deɛ ɛkɔ so. Exactly. Ɛ ɔmo yɛ demolition no, amanfoɔ ɛɛko na yɛ yɛ ne politics. Meanwhile, wokɔtɔ land no a wobɛsi dan no, wonim sɛ ɛwɔ kwan mu. Akɔkɔ Plan no wɔ hɔ, assemblyfoɔ no so oversight no so a wonim nyansa akɔ mi ba ma ba ma me Assembly no so ka ho. Anɔpɛ mi sɔre, mi nyanka mi ma adwuma o. But I know there's a supervisor. He will call. He will demand answers. That is the supervisory role of the MMDAs. They have the mandate. Nipa ne deɛ anagya mi na ma nya asase 5 cedi wɔ nsuo mu a mi nkɔtɔ nkosi dan. Ti risk compensation no. Dabi, ɛyɛ wo DC, ɛyɛ DC na wɔ hɔ no. That's why you have public servant. They must ensure sɛ ha na yɛ zone for wei yɛ school. Yɛn si car park wa. Okɔ so kɔ ɛyi a Sofoline interchange na ase. Nso ɔmo ase yɛ car park. Wɔn mu bi da. Sɛ interchange ase yɛ car park. N sɛ ɛhwɛ wɔn di o. Da asɛm bɛba a yɛbɛyɛ expansion bi no. Na they even have a moral right because Sɛ even in yɛmfiri law ha, yɛmfiri ha. even in law, kuku aba. Obi si ne uncompleted road and now occupy for a period ah. When they are about to take you off, adverse possession, they need to make certain advances towards you. Eti MMDAs ni nyɛ ɔmo adwuma. Me deɛ, akɔkɔ de bia meka me journalism na meyɛ no, you can call me NPP, you can call me NDC, I don't care. Fidelity or fidelity to the fact. Papa yi ɔyɛ adwuma. Ɔmo nye nneɛma nneɛma nya happy yɛ park yi, ɔmo nso nkɔ ɛni de Nyame na adɔɔso. Biribiara de Nyame, de Nyame, de Nyame kotefo nya park ɛyɛ. Sɛ yɛdan Nyame. Yɛmpɛ baabi ne yɛmfa nkɔhyɛ hɔ. Yɛdan Nyame. Ɛyɛ ne yɛnyɛ akɔ ɛtan so do pɛɛ no sɛ look at the environment, the greenery, ɛne biribia asɛmuɔ ne yɛsi stores mihu yɛn MMDAs so muhu biribia stores stores. They need to be creative. Park yɛ a ɔkɛ ɛbɛboa kɔ hɛ. Sometimes o do pressure, pressure sɛ sɛ ɛmɛn nso mɛnum abie tuntun nfa kɛse so ate aseɛ. Akɔ nante nante wɔnum biribiara, ɛbɛboa wo. Na yɛ a wonya Ɛma bi deɛ. Pressure ne kakra na yɛ katua nya bɛɛ dɛ nya bia yɛ wobɛnya bia ma akɔkɔ a o pressure no bɛhyɛ wo. Manager bɛ tena ase sɛni o kɛ sika sɛ wɔn ma manager aduane. Ɛkɔ wobɛnya bi ma, wobɛnya bi ma gya. At least wobɛ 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 nante nante a internet wɔ hɔ, bɛtumi ayɛ wɔ research ne biribia ɛkɔ ɛboa. That is how modern societies develop because akɔkɔ ahwɛ, that is why mo a mo yɛ health rɛ mɛka sɛ your health is your wealth. Ɛkɔ mi gyina ha yi ma no dede ndi a mɛka sɛ because sɛ mo apɔmuden sɛ mi ni apɔmuden a mi ntumi mɛkasa. Ɛbɛyɛ den. Mi ma mi kua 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 akua pɔkua champɔn bosome na onya ni obenya no because mi ntumi ankɔ dwuma, wate aseɛ? Nti apɔmuden nso ɛboa na kwan no mo nyɛ ti mi sɛ ahodwoɔ kakra yi a wode bɛdu ahodwoɔ anabaato no Ano ɛden. wotumi di mbɛyɛ nea ebia dan a wɔkɔ awia mu mu ngu. Ɛna the pace a wɔn de bɛyɛ no so yɛ a wɔn nkeka wɔn ho kakra n sɛ traffic na ayɛ ana yɛ kyɛ na ano ɛden. And Wɔyɛ otherwise, close see, traffic route na na kyi a wosan na sɛ wɔn abɛbɔ ha na du Yeah. so bɛyɛ kuma sɛn ne wawa akwa ɛ mɛ sɛ ɔkɔ akra, almost every time abɛkɔ ohun biribi hu a certain difference. Development hu bi a ba. certain development. Kumasi stagnated. Yɛ accelerate yɛ development na sɛ mekɔfo abɔnkra wɔ baabi a kɔ saa nsase no nyinaa, let's find people. That is what MMDAs must do. Hwɛ, wobɛkɔ wobɛkɔ wura bi baabi baabi na akɔtwerɛ "stop work" producer yi but obi sit container bi asi gutter ho asɛ ɔmo hu yi. Ɔnhwɛ Ɛnde. Akɔ ɔmo yɛ problem o. Bɛyɛ a ne na ɛkɔ sɛ MPs na yɛ John Mahama, John Mahama na ɔte Santase, John Mahama ɔte Santase. Wɔyi DC nso wɔ hɔ. Ɛnti mi deɛ, me support no, ɔyɛ ne nyɛ ɛnya a yɛba abɛka na ɔkɔ no nkɔ saa na ɔmo nka ho sɛ ɔmo hyɛ Asantefoɔ bɔ. Ɛyi minim sɛ abɔski ma kyɛke na Ɛyɛ deɛ hin no. Wonim sɛ wonim baabi a yɛkɔdi Buronya 2026 December so wonim sɛ Kurofrom me shoe aba aka me jeans, me shoe aba aka jeans ne shirt, yɛkɔdi Buronya Kurofrom. This Bɛsɛ year. Mahama ka, Zuba ka, Ashanti Regional Minister ka. Ɔsi yɛkɔ ɔsi wɔnyɛ Kurofrom. Sika bi kura ne ne Again, kasa afɛrɛ nti ɔmo bɛ to. Yɛ fɛ sɛ ɔma ne bo amene fa ne kra Ah, afari nsi September military. ɔka sɛ yɛbɛbi ɛna sɛbi owuo. Military. Ah, ɛna sɛbi owuo bɛfa ne kɔɛ. Ɛyi caretaker fine ɛɛ defence minister yɛwura Ato Forson ɔn accelerate ma yɛn yɛ regional hospital. Minim sɛ Zuba owie interview na obetie kakra bi, minim sɛ yɛbɛka n'akyerɛ asɛm tí o tie. Yɛsrɛ no sɛ wia ɔmo yɛ kwan na Kufu Ado yɛ ɛfa Wisconsin, ɔmo gya se wagya kwan na Wisconsin school no wɔ. Mesrɛ wɔn, ɔmo nfa koota nkuso na Eurojet fo no wɔ issues bi nti ɛne ɔmo resolve ne yɛ nie na ɛbɛboa ɛyɛ two asɔre 250 bed. Sɛ wia 250 bed, asɔre 500, afɔre 500 bed ɛkɔ ɛba a ɛbɛboa. The last time a yɛyɛ bed occupancy sɛ woba Ashanti Region a, yɛ biggest bed facility woka ne nyinaa wɔ mu ne nu 3000. Sɛntrɛ so Tusa. Kɔnfa nɔkye ne adeɛ, police hospital kora yɛ ne bi nti afɛre ba a, it will also help the military serve the northern sector. 2008 ɛkɔ yɛkɔ 20 years akyɛ yɛnyɛ ne wie sewia. It's almost the same time yɛnyɛ ne wie na ɔmo yɛ a mene maka kyerɛ akɔkɔ hɛ ɛsɛ Ghana fo ne yɛde twa me furu ma wo. They say adwene na sesa o. Nkora no adwene no yɛ different. Gen Z foɔ no deɛ. Ɛyɛ nea wahu the dividend of the tumi no ɔde maa wo no. You should, especially when you have the goodwill. Goodwill no ɛkɔ fam kakra bɛn hyɛ dan kɔ fam sa, use it. And cause development. Yeah. Because mi baabi afɔ de mam na mi kɔ a, mi nka sɛ NPP yɛde twa mi furu ma. Na Kejetia phase two no nso na akɔkɔ ɔmo nyɛ dɛ ɔmo nyɛ. Na again, mi last submission yɛ sɛ satellite market no, Ayeduase market ɛwɔ ɔtan, yɛn pɛ pavement bi na yɛn nyɛ satellite market so that we reduce the pressure coming to the CBD. Na ɔmo nyɛ ne nkakra nkakra na Kumase nso nya ne ntoma pɛ. Wonderful. Mede ase, Eugene Ose Tutu the fact checker, ɛna wote ne nka no, abusua.